fe bia no aba fontenta so kasa fidia wodo so kasa fonyini so eye LGBTQ+ ho pempena de na chese edi ahim ne nyina ene se nkrofo bia obade nyansa ne nim diemu a wose etwa fata se bema sabi oware oba na wamutimi ewomo mase edole se mpoano anwea sane obade hyehyeye eta wonom na so nkrofo bi kire mu se da bi obade sabi mpiadu asanim die ne kura no eswa kete se bema nware obade wate bi da sesen omo se anya de no beboa na mmom omo so adwim no munim diemu no omunu se oba betimi awale ne nyonko ba bema betimi awale ne nyonko bema ebiem ose wo nyankopon abo bema nyankopon ne sanu ade nyefe wutimi se san ho na waye oba san so na nyankopon abo oba wusu wutimi se san no waye bema chese okikakika nyoma ne sisi ani na tete bi firi mu a wutimi se nsani buwa no mani kwa akra se nipa da se wode wano ekrampo eka ho asem na enu na nam so bia eja ye adehia bi no mo esori gira waka kire mi se da bi sa ennioma bi se no sabi musuade etia Ghana ya mamre ene ya mane ne sayo so ntino omo tabiri amamra de kwato mra hyebedwa fie se mra hyebedwa no enyina ni hwa no baba ye na omo nyina no enhwe se ombedia amamra na tum na timi aboa ama Ghana yesi sa nneoma we enho so enho anokwan ampa mra hyebedwa fo de wose ayoyo sem no kese amamra no omagye atum e mra hyebedwa fie na so akade aka ni nyina ne se wose Ghana man panyin na nadoda kwa kufado akra wano so edi ne twadua esi so na ono so esan no wate ase ansan na yetimi agye atum se amamra no betimi ayadwuma ewo man kokko Ghana mu ha na eisi akoda ne bibia atwentwe obi a so ebo obi a ne na dwenkyerɛ ebi se man panyin be gye atum ebi se wongi ntum na opanyin ba ko no eba ne bambo ensem a wakwadiri wom waben pa sanso ana amanaman ketahudie susu mu ono eno susu waben ewomu akwasibio ni kasemu wasu oye Ghanaian security analyst ana eye international relations expert Orua Farouk Awahab edi atudwa ekiremu ese wono susu ni susu anim die mu die osusu ene se Ghana man payi na nadan kwa kufado enya de se akora LGBTQ+ anti-bay no wose nya de so obegi atum ono de ohunu se nanado onyi ntum esanse nanado dan kwa akufado wo chese we ye agyaside bia ebeye den de amane pa wose akora tenase na wodwene ho biem esanse agyaside obesie no eyade sebi mpadu ase betimi de eka bia beta na manyosem ensoso eho enu achi na manyokuo nso betimi de ka bia beta wo nem ho ena afi kura nso no ankasa nso no sebi obetimi de nguase bi so e dia bre no kwa bi eso a ne nyina no eye nneema e wose na nadoda nkwa akufado akora wono ankasa etenase no osisi ne nyina ansan watimi afa ne trodua no so obesan se won san eno watimi enso ma Ghana fo nyina ehu nanso eye Orua Farouk Awahab kyerem se ade ba kwa ha ne sisia na tini nsuru mu ene se wodwene wa wonte ase se wobetie se amana ma bi no mo bo Ghana fo ntrene se ye nim ne agisa eye amamra wetum wa Ghana ha sunne si ebesu omo ncha pass ebehia moa no ombefi pa de oboa omo mfie wose sa amana man agodo no eka ne sa omo ni Ghana fo ani ne ye esanse mpempe ya amana man bi wo no ma sabio wo mo sa LGBTQ+ no man utimi fa kwofo from man mu di mo di be di wo no na so enya de sesabi omo so ye bo omo ntrene ete sa wose wo no betum na kyerɛsie ni sentro de amana man bi be ye mfato ebi ene eye Morocco wose Morocco sei sa LGBTQ+ untumi fa sa nyoma ne nko ekwamne kamasa dress baako eno so achi Libya fo nso so sa nyoma we eso Israel fo nso sa mo nso so eso sa na ma we nyina so mu hia mo a ama ewodu asefata so mo bo awo mo no omukọ mo a intendent na Ghana nko ade empanyufo we anasa na ma we wo ma firi ase no mo bo Ghana yentrene wo se eyade be hunu se entwaye na ense emfata kwan biara eso on sign one sign here. It is a disgrace to his government. His own parliament passed a bill and a sitting president failed to sign. In a woman and Katie show signs say they want to support the bill. When the man work out on them, now call for approval. You should have been able to stop
The Minister President won't sign it. And he has indicated to me, Emra Kamalabaha, and things that he was saying. International community, are they trying to disrespect the Ghanaians? And the Ghana Parliament, say Ghana democracy, we are the beacon of democracy in Africa. Are they telling us that no, we are no more because we passed a bill against the LGBTQ plus? Kenya, Kenya is bigger than Ghana. No country, or maybe auction da. Museveni or passing it. And then Roman Konkokan, Ghana and Rwanda him have they told Paul Kagame the same thing? It is a matter of how the government of Ghana reacts and how they communicate to the international community. Adishmama opanyina wote nenkan ebani bambo ensemwa wakwadre awidiri wo mu ewo hu nimde ni suahunu sanso ena amanaman anyonkofa mu engita udie soso wabin ewo mu Farouk Wahab ena wote neneno na abusua gina LGBTQ fo no hu nsansam wo sania parliament e wanim samsa anti LGBT bill wo magye atum ono na akase na nado danko akufu ado chima PS ado show boy ado papa bi wode den sabesin sanse na bibia aye kamakam na aye mra no se no an egusu wa atwaye bu ho e twen se ado show boy ye be ma nanim dedwa ne na ho ofe na ho ofe na the gentleman na working se kuratim say yes yeah me life man akaso no de ne pen yo beto so na wasan say when signature so de efe pa efe ene wokọ ayi say yes ne asi condolence book ukoshe na nado nsano ne signature akono na suku kokura dokon enti na nado kwakufodo mfa na akona signature yi ento so se no an yegusu wa atwenye mu ho na se yegusu wa atwenye mu ho no ene enkomodie wenya de be pa free atachira maso okuro so ye be ka ho asem atwene se wani tua oman ya wutimu asem ba ye be ka obi abakire no na dwen na ansa na asem na akwa akoto enti se na nado kwa kufuado mfa ne pento ase de ye be ka pa na embrebre ya kasei mrashe bedwani a wogiram de madesha won mo bole bamboy abatu ompeswa so eye nimonyamfo Yusuf Sulemana wanu sun setese no agroni entokwani e ba omi apede he anti LGBT bill na ya pass ya wie no wasra papa se ba omi ya wonu na etu franka ede ama ene pepia manyoko no mbuda bonten wonu so fa na dwen kiremra ya nyintum anase me ya nyintum naso wakotena hotena hodom na de ne ya something which is that and ya Ghana for sunsu be fi wo mani ahwade anu ntuadia wo se wone ne tunchia wombra bonten na emprempre ya wombe gira be ombe kire ba bia wogina se wogina benkum so wogina nifa so opebrel so opepupopupo ombe kire mu kire Ghana for ne ehunu sampa de wontu franka de ma new patriotic party ni kura de se LGBT nani anje ho wo se ya kasei Ghana akato nabro na yakwa akoto aba kokromoti power ekodi ahim krata so akwa akoto aba na yenyoma bebre na Ghana fo begina so ato aba no utietie mu nso kwa ase ho no donko ho no a Ghana fo bebre no ani anje safa hyehye no fa wo no movement no ho Ghana fo bebre no empekra edinu mpoate nanu adakura yetisi mu akofo kire se kiyenku wo kranse wo mo na chese Ghana fo mpe LGBT ho asem komokura di anu nti na hu behia se Dr. Lahaji Mahamudu Bawumia Ghana mampani abedi eche edi ni baabi a wogina beba betudwa na Ghana fo nso hunu se ne omekwa akoto aba no ose wo nso no ya NDC ni ena Bawumia ya MPP ni na so sa asem we no emu ode enti omeka ne de na ya nyina ya hunu se sani adia ne keka ko se papa etimi kwa asori papa etimi kwa mosque ya Allahu Akbar so watimi ekwa bane nsam ya tuntum wo ekwa to Nyankopon anwom ni apese ya hunu sa ampani ampani nuane ampa papa yi wo Kristo ni ampa enu nti no so wambra bonten na wonfa ni timu pore ni susu ya fa LGBTQ -5 fo no ho asem embetudwa ene bole bamboy de so kron mrashe pedwani onimonyamfo Yusuf Sulemana atwa ne nsam so kirekire mu se ya ka sei de onu so tu franka diama ani disi amanyoko John
Dramani Muhammad ya chebe bia wogina o mahani wase LGBT ho asam ye na shikura won pe ho asam atie se be ma betina wiase na bogase no wase be ko ware me nyonko be ma onu so na ta so de ne de se de benti se wa ban so be bi tofo na ko be ma be ma miamia no wase me de ko man me nyonko ba onu so de be bi tofo adwe no nya adwuma ni padua ne bre enu nto no John Dramani Muhammad ya won pede so kra enti owura Suleiman a chese Mahama ache ba bia wogina akase ani pipia manyoko de wotu frank adia ma wo mu afempinu ani adori na batori so be kire ba bia wogina ni ya hwesa magania magashia ye behu amaga hoho na mpa na ne kurakura mu osan so de tudwa ya ne wo chem se anim gwase o se Dr. Alhaji Mahamudu Bamia amba bonte ambe kire ba bia wogina wo sa LGBTQ -5 fo asemi mu a ebe ya nim gwase pa na kejifo anyom na moto no she ya betu bia ma no. The flag bearer of the MPP, Dr. Mahmoud Baumia, to speak on this matter. The former president, John Dramani Mahama, and the candidate for the NDC has spoken and he has made his position clear. Are you saying that when he comes to power, he will need foreign aid? He's aware of the implications, but he has juxtaposed the harm that this will cause us vis-a-vis the income or the wealth that we are going to get from foreign aid. And that's how we have to look at it. That's the perspective in which we have to look at it. It's so shameful, and I'm a very sad person to be. Yeah, any awutie ye wa ya mrasha bedwani a wogiram de madesha won mo bole bamboy abatro mpeswa so onimonyamfo Yusuf Suleiman Adishimama yadaso agiramu ewo LGBTQ+ amamra enem na shebedwafo agiatum na kama mpanyine so afamu adie eho ensankaye na enkata bi adamanu nkata ne de ewapa siakasi enyantoboase na ya kyerɛkyerɛ mu akosi ase a ye bewie na Kasiebo ne brɛ ni nyina hye eti de be ne se ye behwɛ ne abontofa de ama afei na mu amudi achi wa be Fontaine Town on Facebook live ne ahenkanfmonline.com ho se kura wo kwa ɛwɔ ho sisi a ntu betimi de achi na wososo wakokenka bi na atimi aboa enti ye bebo ntofam ensoso ɛwɔ ha de ama na enkantai efri asoya wa mo ana hweska sam to tuani dwubade ɛso Potokasa mo Ministry of Finance na udon sam no ati emwadu asukwa watichechichem na de dika no wase introduction na chese emfitiase no sade ensam no besi bia kono abontofa ochem se wo ogefo busum da na toso aduonu enwatwa afipino ni aduonu enan ana Ghana mra sebedwafo eje amamra bi atuma ofra ne se proper human sexual rights and Ghanaian family values. Na yetantia efrene se anti-LGBTQ+ bill. Ochem se sa mamra no afi na mpanyfo hwe animu se wombetabidi akwato His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo Ghana man panyini anim na wono soso ahwem na wono soso ahwe so bedi atum si wongi ntum wasiri gina ye ewo ho. Wochem se amamra no ayade se womo soso ensa akabi na omudo mani adi akire na omudo mani di akire no omanwu se eja ayade se amanaman agodo bi a ye no omo ekaba nkiri mu ne nkrofo no omo kaba nkiri no omo hweboa ema eye aman agodo ye yo etimi ekonkan eban sika fam ene afe soso no mu agodo aka ensoso emu no womo ne omo safo ne nyina di nkomo omo se bi mu soso akire wonom so gina bia ewo ohawa ebia betumi enso ede abase kobase ye eyesa amamre atuma o kire mu se osofo no ena hwe ashoya omuso hwe sikasam to tuani dwumadie esowura Mustafa Adam omo ono soso ene image one chief director ene director of finance ministry ena governor ene na bede kira wodi kan wone wonum nyina so aye putupuru hia mudie na afe so kura no commissioner general ede ma bedwakuam na gege to wono omoso so ka ho bi ena omu nyina sinkonya omoto ato adwene na adwento ato omoto ato ani nyina no eye se womo so ehwe amamra ye hwe se ye de beboa
na eyesa LGBTQ+ wɔn dwubadie no wɔn tutue yɛ de twɛse yɛ de besi ano kwan wɔ mamu ya no no wɔso wɔn so de wɔn ani ade akyire na wɔn no ɛhwɛ no ɔhawa ebetumi de abrɛ ɔman no yɛn akɔmabɔ sikasɛm pɛsɛmpɛsɛ mu a ɛno yɛ afimpino ne aduonu ɛnan ɛdeɛ no hawa ebetumi de aba na wɔn yɛ wɔn emiti ne wie yɛ no wɔn so de wɔn hu ne yɛ ɛne wɔn adwenkyerɛ ɛna wɔn akukyi de agu ɛyɛ nkrataa yi asui dia edikan wɔkyerɛ mu sɛ hawa ebetumi de aba ɛwɔ ɛyɛ sikaboten a wiase nyinaa sikakuba tan ɛno yɛ World Bank wɔnom nso so ɛmo a wɔde boa Ghana hawa betumi de aba wɔkyerɛ mu sɛ sisi amene wɔkɛsɛ Ghana yɛhwɛ ne mu sɛ yɛnsa betumi aka America dollars no 300 million na yɛtumi nso so de aboa ɛno ɛyɛ First Ghana Resilient Recovery Development Policy Operation ɛno ɛne yɛtwa ntoa frɛ ne sɛ budget support na saa sika wei wɔkyerɛ mu sɛ sɛm no kɛsɛ ho nsɛnkae da so ɛwɔ ɔman yi mmra sɛ badwafie a wɔn mu di ho nkita ho a wɔn nya ngye ntum na so awerɛwo sɛm a ɛwɔ mu ne sɛ yɛgye LGBTQ+ amamra no adi tum pɛ ɛyɛ adeɛ sɛ saa sika no Ghana mmra sɛ badwafoɔ kora ma akɔnya sɛ yɛnkɔgye a wɔahwɛ yɛn nsa nka san sɛ World Bankfoɔ wɔn mfa ma yɛn deɛ ɛtɔ so mmienu ɔkyerɛ mu sɛ sisia so no ekitawdi agusu a ɛkɔ soɔ si ebenya second Ghana Resilient Recovery Development Policy Operation ɛno so yɛ budget support ni bia ɛno so ɛsom America dollars no 300 million ɛno so ɛbɛka nsinsɛmu wɔtoa so biam kyerɛ mu sɛ ekitaw foforo bi so sɛ ɛkɔ so a ɛno so ɛsom America dollars no 250 million ɛno so yɛhwɛ ni mu sɛ yɛnsa bɛka ade afri World Bank fo koro ya hɔ ɛno wɔfrɛ ne sɛ ɛyɛ Ghana Financial Stability Fund ɛno so wɔmbɛtwe asensan wɔkyerɛ mu so sɛ sikapuduo bi so hɔ nom a ɛyɛ na agya World Bank fo di ma na yɛ de asosɔ dwumadi ahodoɔ bi a baade ne sakeka kɔsibro ni sɛ project ahodoɔ bi a ɛkɔ ɔkɔsoɔ ɛno so som America dollars no 1.2 billion ɛno so yɛbɛtwe asensan na ɛnyɛ no nko a wɔkyerɛ mu sɛ ahoboa bi nso gu so a yɛhwɛ ne mu sɛ agya yɛsɛ betumi asa ka sikabote bi ne yɛde abɛsɔ dwumadi mmienu bi asene ɛwɔ Ghana ha ɛno so som America dollars no 900 million na ɛno so no ɛyɛ World Bank foɔ ɛna ɔmo kuta ho nsɛnkaeɛ nyinaa eti LGBTQ+ ɛno so yɛsa gye tuma saa sika yi faasege ɛno ano ne yɛnsa nka wɔkyerɛ mu sɛ sika a wɔbobɔ so nyinaa no wɔka bɛwie sɛ sikaboten a yɛhwɛ ne mu di afiri World Bank foɔ hɔ ɛno ɛsom America dollars no ɛyɛ 3.8 billion a yɛhwɛ ne mu sɛ yɛnsa bɛka na ɔmo de aboa yɛn mfie num di kɔ mfie ensia ɛso so emuɔ na wɔkyerɛ sɛ Ghana yɛanhwɛ ye saa sika ne nyinaa bɛbɔ yɛn afei 2024 Ghana sika ɛbɛhwere ɛno bɛsom ɛyɛ America dollars no 600 million a ɛno yɛ budget support na afei nso no ɛyɛ 250 million Financial Stability Fund ɛno nso yɛasa ahwere wɔkyerɛ sɛ yɛhwere wei nyinaa na ɛbɛha adwene ɛbɛma Ghana yɛ foreign exchange no wɔbɛbrɛ papapapa na so bɛyɛ hye na afei nso sɛ yɛhwɛ na yɛ dollar na hoɔden atumi agyina no ɛno nso so yɛ adeɛ a ɛbɛha adwene paa afei wɔkyerɛ mu sɛ ɔhawa afimpino ne aduonu nan wɔma yi akɔmabɔ sika no mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ɛno nso nkitahodeɛ hawa bɛtumi so de aba sɛ kɔba sɛ LGBTQ+ no mampanyini gye tum a wɔkyerɛ sɛ sika ahodoɔ a yɛhwɛ ne mu de afifiri amaaman ahodoɔ soɔ sɛ wɔn so de bɛboa yɛn na no aboa na nka ɛyɛ sika a ɔman yi mu yɛdie anaasɛ aban ne die expenditures no sɛ yɛbɛtumi atete soɔ na afei yɛtumi ahwɛ aboa na nka agya yɛde bi so asɔ ɛyɛ domestic revenue mobilization sika a yɛnkasa yɛnya firi hanom no asene no ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛbɛhwere yɛn afei
aban be bre pa sa fi pinu ni aduonu nan oman no akoma bosika no pese mu no entotoya ewo na ni su no nyina no obetimi so amana bam wotoaso biam kyerɛ mu sɛ tituru kra ne dwumadi ahodoɔ bi a ɛyɛ IMF fo wɔnom dwumadi afrɛ ne sɛ ɛyɛ ECF program no wɔse ano so kra no ebetimi atɔ nsuom wotoaso kyerɛ mu sɛ afei IMF fo nso so sɛ yɛgye ɛyɛ LGBTQ+ amamra ne tuma hawa no so bɛba IMF yɛ no mu kita odie no sika ɔmde so yasre no ɛsoɔ enie wɔse IMF for deɛ wɔnom hyɛda ani ɔhaw bia bebre aboro so ɛwɔ saa ɛyɛ amamra yi ho ɛsan sɛ kitahudi a no mu edi ya no ɛho sɛ nkaye no na nya deɛ sɛ IMF yɛka ne sɛ LGBTQ+ no sɛnsɛm fɔlefɔle mu bebre saa nanso so deɛ wɔ mu ni sɛ IMF nso so dan obi sɛ deɛ ɛyɛ dan wɔn so dan obi wɔn so so ɛwɔ ɛyɛ nkrɔfo a wɔn ne no wɔn di nkitaho na wɔn gye sika firi wɔn nkyɛn de so amama ahodoɔ ase ne fa pempa no ɛyɛ wiase nyinaa sika kubatan World Bank ɛna afei ɛno so kora na wɔn so wɔn ani abere wɔn bɔ yɛ kɔkɔ sɛ yɛn nhyɛ yɛn ne yɛn gye saa amamra wei antum no nti ɛdɛɛdɛɛdɛ yɛ a IMF fo yɛn no wɔn kita odie no so no amamra yɛ gye tumu pɛ ebenya sunsuanso bɔne ɛwɔ so wɔse afei ɔhawa ɛde bɛba debt restructuring program saa program yɛagya yɛhwɛ anim sɛ kwan bɛfa so a ɛka yɛdedede amama ahodoɔ no yɛbɛtumi atoto nneɛma ne akɔtuatua bie no wɔse ano so hawa de bɛba so nie wɔse sɛ wohwɛ ɛyɛ official creditor committee wɔkyerɛ sɛ wɔn nso so agya yɛno mu anyankofa ɛna ɛyɛ saa Eurobond holders no wɔn agye akɔpɛ bosia omudi anim na wɔn mo nso so akɔka bi ama yɛn na atimi aboa mo yɛn sa atimi aka bosia bi a yɛ pepepe ne ade no ɛne wɔn mo ɔmo so ɛhwɛ aboa na sɛ bi bosia yɛabɔ wɔse yɛkɔtua yɛnya nkɔtua no mu gyina mu agya ɛko bi ma yɛ no wɔse wɔn mo nyinaa no so no ɛyɛ adeɛ sɛ yɛgye amamra wetum pɛ ebetumi de ɔhaw enso de aba yɛne saafo de nyina enso so entem na owie ni wɔkyerɛ mu sɛ ɔhaw a afɛ de bɛba Africa Development Bank programs ahodoɔ no so ɛkɔsoɔ ɛno so nie abibiman enso so empuntuo sika koraba tan dwubadi ahodoɔ a wɔyɛ wɔse Africa Development Bank foɔ deɛ wɔnom enso so enya ensi gyinaeɛ enkyerɛ mu wɔn gyina bia ɛwɔ ɛyɛ saa amamra yi ɛho sɛ ɛbɛnya susuaso bɔne wɔ mu dwumadie so anasɛ nya susuaso bɔne wɔ mu dwumadie so wɔkyɛ sɛ no kora deɛ ɔka ho nya hi wɔn enya kasa wɔ ho to wɔn nya ho wɔn gyina sidie afei wɔkyerɛ mu ɛsɛ sɛ yɛgye saa amamra wei ɛtum pɛ ɛyɛ adeɛ sɛ adeɛ baako a bɛyɛ adwe pa yɛ German wɔn nso so wide European community yɛno ɔmanyo kofa ani dwumadi ahodoɔ no ɔmaka bankyiri ma yɛdie ɛno so betumi anya haw kɛseɛ ɛso so ɛwɔ so paa sɛ yɛgye amamra yi atuma wanka sɛ wɔne tua sɛ okopie mo German deɛ a wɔn LGBT fo no mfo mu ni agoro koraa ɔmfo mu ni agoro koraa etu wɔ sɛ yɛgye tumu a ɛhɔ so so ɛbɛha adwene paa ɛde ama yɛn afei asomres kasam do tua soɔ ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo kyerɛ hawa de bɛbɛ ni nyinaa wie no ɔmo susuyɛ a ɔmo deɛ ɛkagya ɔmo nya akonya so ɔmo tuma mpanyinifo a dɔm bɛka kyerɛ ne nie ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛho behia se baabi aduru no mampanyini na nado danko akufo ado wɔne atwetwa hurade ntina kuku damfoɔ wɔmo nkɔsi nkonya titiriw ɛsom ahodoɔ a yɛwɔ ɛwɔ Ghana ha religious bodies no ɛne ɛyɛ faith based organization for wɔkyɛ se kɔ no ɔmo nyina nkɔsi nkonya no ɔmo nyina ntoato adwene no ɔmo nyina hunu ɔhaw de bɛbrɛ ɔman no na afei obi afuna adwen toato amra ne ehunu kwan bɛfa so a sɛ kɔba se agya mamra kura tum a yɛnkasankasa betimi anya sika ne yɛde ahwɛ yɛn ho de abɔ yɛn ho bra sɛ ɛkɔba so sɛ yɛfiri sɛ yɛgitum na ɛbɛha yɛ bebree
na ye nya kwan bia betime twitwa de ho a eno so so amahunu gyina ya ombesie de atoso bienu wo kire mu se wose yehwe ne yetimi ne aman ahodo bi te se Arab countries no ane China fo a wo mo sa LGBTQ+ no wo mo akasa eyabusudie wo mo mamuto mo mprema bi nkoso no sa ma mo nsama $srade sika bon wo mote etikia no mo mfi ase amfa nyonkofa so anwuo se de beya wo mo so be firi ase aboa se koba se sa European countries ne kura ye o madwe so mo mfi ye ne a eja wo mo so anwuye mobo no ma boa yen de atoso eyamiensa wo mo kire mu se wo mo besre se ma mpanyini na danko akufado ekwo twentwen ne nsa ase ansa na sa ma mra we do hwe anu amfa ne nsa an kwhye ase na wontwen esansa o matete ese eye stragefo ene eye enkabam kwa wudu bi a wo Ghana ha wo mo kire mu so mo betabiri amamra de akopie mu asande bia etika mampanyini ntwen se asam no mo tabiri de kopie mu asande bia wie na eja eye atemuafo ne tra asam no so no mu sigina ye wie a na mampanyini so ahunu kwan bafa so a wono so betimi asini gina ye ewo eye amamra yi enso ehu afei wo kire mu se oba no eye wono Ministry of Finance so atena ya wo mo so fam dia mo so betimi aye e dia bo anie wo mo kire mu so mbekɔso ani International Monetary Fund IMF fo atimi asinkita ho na wo mahunu kwan a wo betimi afa so se kwan foforo bi wo betimi afa so a ye betimi anya sika na oman ne yetim dia sisa nyoma mu na sabio yesika sama atoba ha no betimi agina brane na kobase ye gye amamra tumu kura mpo na sabia nkonya ha bia wo ho wo chance sankita udie nso be frase adi wo mo aka kire Ghana Revenue Authority for se wo mo nso so emfrase na ekwan bia wo mo so betimi afa so na eye eto ahodo a aban no ade agu apono so a wose ye hwe ne agitum ne yetimi di dwumadie ne yetimi nya sika ne fifiri wo no no na ye yetimi di boy ho so no o maka kire wo so mfrase nya totoye no sade be ya betumi aboa ama nneoma akọ eye enkan di atoso enan wonum kirem ese omo hwe ni mu se eja ye betumi enso atoto to nneoma ye na eye yani akasankasa nso so no ja nneoma bia ye wo ye mam ya no ma ye free se betumi enso akeka bia bobobmu na afe nneoma bia sabia sesika so won hu enhia ni nyina no ye be ye ho enso totoye na yetimi enhu kwa ye befa so a ye betumi enso aboa na oman no bia ye na fam de ni abo ye ho so wa mu kire mu se aja ye wo botae bi sie ni so se Ghana Beyond Aid Principles wa kire se eno aye botae bi a so pa na so ni nyina mu na awase ya pekwan ye befa so a ye betimi atoto nneoma na eto a ye gege awo Ghana ye betimi abiem ama obi ade ne ho ahyam bie na yetimi anya sika de afiri ho na afenso no yankasankase ya resources bi ewo ajapade bi obo ade twade amponyankopon de adom yen ye betimi apɛ nimdie a ye betimi de ahyam kinane apigapigya mu na no atimi aboa ama yankasankase sika sam ye boaboa no ofie anom no anase o mamu anom no atimi apigya kosoro na chese etimi boa ma bibia gina de a ye behu se yankasankase sabia ho aso adware ya ye be dware ye ho am ye ho afi ama no matimi akonkan obi amefa asem bia nse ye kwasa tenkyena ache yenye wei eti wo so agina sidi anaso wo so toto ya wonom eye wo Ministry of Finance wo eno no wo wie ni nsam no kura no na wo kire mu ese eye sa eye amamra ya na se badwafo agi atumi no eye ade se ho nsenkaye no akoye bebre sika fam ebetimanya haw ewo so afenso kura no ogidi ye se enya nsusu ewo so kura mpo na ne yankase ye fa ye kwan ye betimi aboa toto nneoma eno betimi aboa ma yankase yankase ye sikasam aye boaboa no Ghana ha no afie behwe so ye ye ni beba ye ho so na timi agina brane afie so beboa ama eye abibiman so sikasam atimi agina brane sanse ye ni sisi bibia ye bia ne be usa moa bia mfiri ba bia ama obia ni obeso yasene tia ye be mayani ada ho ni esika ne agi akwabrane nko amfa akwabona no hwehwede na we betimi de aye bibi a betimi enso aboa ye pa wose betimi so aboa amaja impuntunyuma fiase akoso na wabre ni amanama ahodo bi enso eka bom na nyoma akonkan wachese Ghana Beyond Aid agenda no ogidi ye se passage of
LGBTQ+ no eno so kura mpo betumi aboa ama santutuye we no atimi agya na namoso ama nneoma so atimi akọ eye enkan na no aboa ama Ghana yetimi ade ye ho na ye ne ahye ye nneoma na ye ne ahusampa fa hodie ne agye ye no sabi mpraduasa enye anadwo monasem fa hodie bia na mmom no fa hodie asisia no ye ne ayetimi ye bibia wo ne kwaso to amudom gidie sake ye gya mamra no tuma ka betimi asesa Ghana nneoma ahodo bi de na so sisia ne mmom ne de wo se ye hwese ye de bibia tututu yie ansan ye tusa na mo we se de be ya daachi bia no yemfa yensan kwahye num na yenka ne yenkase ye hunu yanka abusuafo wei eye ensama wodo a asoyom we omansi kasem dwumadie ntotoye so Ministry of Finance wonemo esoso ede aba eye emontene eso a eja yede ama wo we kra de maboni nyina mu di amaw maboni nyina mu di amam kase me bon tofa kra na ni nyina mu nkyeremu na mede enso asomwo no nti mami afia adwen amonso de no yo so de nya asemboni o said ebi mu kano no na unim sia say omosi mampanyin tam tontwe kora but o hwe nsem a Ministry of Finance fo aka na meni omo ya adwene tutua omo de gu akwan so no ya ade a ebeboa ade de wonte ase na wa kire de nti a wonte ase ana de nti a wonyi ntum said ebeboa because if free prekope pon yesi omo chese moja be pam moja be pam ye no moja be pam ye no ye wuo mu ano no nti abusuafo omo de no omo hye danka asembo ni bia yenkoi abusuani mayendi dwa na afei yanto Akasiebo no so ma Jubilee Hospital mprempreme ka ede atro se ayafo ekwo nyina da kodi adanse wo fie kire wo maafo chese adokitafo ni nim detede adwuma no wo ye no munim ho baba enu nti yade ne se ne asitie bia won behwe aprate ama 24/7 ye gira so tenten pre won kwade ama wo mpe ye na opede he mesre obu won mo so mempese obi abehum ntwom mpese mekwa akoda wodo kakraka na obi besre obi kura wo behwem ntwom da bi mepese kwahye mekukuam ba bi an private rooms so hod ma dokitafo ba mu ebehwe kama ne bo nso ofo afen so lab hod mo cheke mojem junsom sabia janamu ene diaka aka nyina maja yahu yade okra etete obu oti wiase odidinom eda sore koba de bia nyame na hwe so de na so kone kwa check blood group kra wom blood group wor kra no aduane bu ani kwa asa wudie unim na nso wom saa otisi atwi moja nso no akogina lem o kwa akotwi moja mesro obu won kra ontwi moja ebi mo twi moja mesro unim blood group a wo mu akọ ne kwa check na emwa lab hono no kwa wo mu recruitment hono mo be check de ama wo pharmacy wo hu doctor wie no wakwaji waduro kama antenanta oba ofa yefo a masa no na wo de hospital so de ka ho na wo no osa na wo na timi aboa ema nyoma akọ enkan ewo wawom wawo wie no suppose nanta ke akwada ne mu duro na didie no se fifrem yade nketenkete ya kire wo akwada na pomuden sem ho baba na wonso atimi ade asoso amatimi aboa makwada na nkwada ne Apollo Hike International tepua aponyanya o ma me we kompuom da bi eno de yetwam wo Yesu dim se opese otwam nso a ya na wakopos nenta ke no we no ewo Jubilee Hospital theater hon mom ye operations ahodro ne yempempam ne yankekansi wombe ne tentem kofa show afen so council unit wo hodom a woni wo mekwa ko sinkunya chrom so mpam cho ya de bi se yo mi hu de menya me ho mi kwa check yesise mi bese mi ku me ho bese mi yese ukwa wombe ommeka akomatoye mu nsema chro ema o ma chro anu aduro omema anu aduro ma ho ato fa nkwatra kwankwari anasio na wo twam kura wonka wasam kire wo mpo no wo mo chro de omunim na ba kwa akoka ehesi menya eso and some of the bafia ho ama woro ti afe na yade na ihwiri na ehwiri mesra ko na council unit mpanifo no ene wo mo twetwe nkomo e wo Jubilee Hospital
na open hospital clinic sa hyehyɛ mu a Jubilee ya wo eye clinic ho mo hwɛ ani no sa ne city bi obu anu nani ne ho obu a bibia wo nani obu ono mo a nani ne apru nsuo saa obu akɔ hwade a wo hu space ne ase de ma we de be ma eduro ne ase odigu so de ni nyina be ma kama na timi aboa o senso afiri nanim onyam mu kwa nim onyam dada ni mu a mesra wa nipa ye kɔ be enuane a ye di wo kuro isu nya nuane ketwa abrofo no kra so omanom kofia momo na da ni green ne yellow omukra no omde ayi ba ye no eduro ye di twi yesi ba ye omukra bebre se kofi nti enti wudidi wo ye nyoma wo sene nyoma timi baba so ntimi enka se sin we de me yakwada no se na me se fita etie no saa na me ya pani da bi akwada na enum fofo enso se e ka se o baba na se wo we bancha pesie ni yi ka ne se enwo ayede ka ne se amane atuatue mu anya asam ketwa enti wudi nwo na wudi nkontom na bomu na wudi we no officer osene be sa da bi enipa sa na ya boyen enu nti na bra no se ne ya uti o ya ukọ hospital no sene nso udidi na oya nioma bi nche kala ne be sesa kakra ti ko niema ne nsi dada ni mu ne dada mu fama obu on mo ne sene kra na nya se fita no pese yo nioma bi abehyehyem ni ade ko no amunyi ni nyina mfama obu on so ne sene on de nature ni nkoda brembesi na eye cheme ho self contained space to space mesro kwa omu bebo braces na keto ato ama why obu oka school crowds school oh rather ni answer techere matem rather yakopo techere matem anso na nya techere matem woni sino spaces na ewo mu no edoso matter. What is matter? Definition of what is matter na yenese mesra kwa na yankan CCM fama diabetes ni hypertension for so clinic nso ewo ho ya we mojabroso fuo ni akoma yare afuo na ye hwe wo mu afen so kantin mu aduane no enhwiri yade ne momete yade so hospital bu one man kantin mu aduane Awurade Nyankopon we enche ene nyoma egumu kako nyasam ketwa ne momone ade aye no etufa hwini hwanso wobekwa kodie no yade nkwa Jubilee fo kantin no munuane yede pa insurance apomdensi achiba no wo mu gye ankurankura de ene aban ade nyina Jubilee pharmacy nso honom a ebua ma nyoma ekonkan pa sesei ye ha ye ho amfiri asane mfuka hwi nkoda krom sesei ye dru Jubilee ho ane aposo ni akoto ye dru eno nti wo pe dru ato bia na wo ankasa no wo dru bia anom na san unya ho ko Jubilee pharmacy ho ne kotobi wo munro buafo anapo awi ahomachi o asuo mu awi ajejereje nsu tobre wo be kono na wo mu ewo pharmacy ho no moja wonom etonro shane so mami se enka hospital no se ne ya okokrom koto no sa pepepe oda abo kwantempo ne so amantra sam so ne so na obehu Jubilee hospital frame 0244 575799 0244575799 and 0241 784 0241 784 645 sanso na dwumakuo bi nso pass asase ahan tu wasase bi da dakwa ho pe odan akosi asene kwa ho a misra wa na wa frɛ 0244878763 0244878763 ma yankwa yanim ewo enumre no nsia Akan Kasiebo no emue na political analyst bi onu so wo kuro ma say policy analyst Edema Alliance for Social Equity and Public Accountability atwadetew efren asepa owura Oscar Kwamla Bezra papa edi atu dwaya wo kire mu say emprempre Ghana yatie ni MPP omamamoye omubuyi he omutimi twro nioma mu de twoko na twro tin kwa people ye be we aja na hwan aja ni atutututu dia ba ne se ye ne nhwa a ose twa fechew ni osi ho na kwa unwie wase me ba oh unwie aswo ba ne ni tubata
afe na ni tiri wo benunum no wi a to spray ka crutch ato chain ato ne nsa chain wo wi a de se de bibi to de nan o de ato afe no wo bepru ni bentem no wa be hye sesi bente no wa hye wie wo wi a wo se afata me tade afata me de o ka se afata no wa kwase satade afata me we yare di piaka ani hwe de hwe na sani oba siesie ne ho a wacha no sa bi pepepe no kire se MPP fo so suban sete wonum ka se be ye we ya to adwim na tumuda wo munya nya nwie na so sa de no e koso no ha MPP fo pa wo mo wa dwen ni nyansa no a wo metim dia ka se be ye we na so se ye de ahoden beta kire no Awurade Nyankopon wa eden ema wo mpa owura bezra etoa ne nsam so bio ya ne wo kire mu se eni pipi amanyoko we na nkasa ndi oti omo de asamba mu ntimi ndi so entimi nya made no obi amfa nani ehu bie no ni nyada ne se wo mo mpankunyasie wo mo mpa adwentoatoa se obi a mo wa he ohu civil society organizations for mu wan ye kwankunyasi o se hwan twafecho no amu si ho no amu de omo pento akwada boni a wansua de wakotna examination ho wo bari de pen awia yes stop work no wode kwa opia bonte ase ma twro papa trauma ayu ya number 2 ayu hanya number 5 o me ye o trauma twro was say be papa ana MPP for eye okroma na se wiase de ete no wo mpe obi adwentre na wa ubetna wo awe wo pento unkobusa se yi na matu no mantwro na watwro yase examination hwan mwa apota sere apo ayi enye na so to de bi ankofo twifam no wo manya bi na ti MPP for no omu huru bi ya wo mso betimi ayi atwi afam wo policy wo di aba busa nkwofo nim ho baba se ade we ye pese ye ni sei momo ayen keke no omonye kokoti mensem ene oma pedepedo mabeti na ye ne de free SHS bai ye ne de 1D 1F bai wa bra wo musa akuafo musa okobi ahwe wo se sa de ne ha wo mu papa enti asepafo ka ne pempe wose ne pen a kire MPP fo se ya wo mu misa ya se woton ya de a ena unya anu edro ne kurakura mu edi tudwa no ochem se wo mo policies bebre no mo de aba no a aya ne ho kurakura de djon aya ne ho kwase na ntatwene wo krom ha se no wo mu nya mu nsakira yo no mu ye mu nsakira ya wo mu nwu. The government policies are well crafted, but there are two sides to every policy initiative: the crafting, the implementation. You can have a good policy, but the implementation will be bad. You can have a bad policy, the implementation will be good. And so when you have good policies, as to the implementation of the policy is where the problem is. They lack extra execution. That is what I should say. That is the problem. I should state that it is very important that we look at steps to review, reinitiate our policies. Reviewing the policy must collaborate with stakeholders. And so that policy have not been so impactful on Ghanaians. Any awutie ye were policy analyst. Edema asepa for Ura Oscar Komla Bezra. Adisimama yatoa eye onyunubre Akan Kasiebo so akoyanim wonsem foforo enso emu. Opanyo no aye kwafa bayonu kroya na etua amanyoko a ofre se Liberal Party of Ghana LPG eye ora eye Persever Kofi Apalo wode atuda a wojemu ese eye ade se ND samanyoko ni sabsab mpraduasa omo eye nioma bia ensem fatabra so ese Ghana fo nyina fechiro mo se no omo eka na omo enwuzampade na omo ye no emmoa esanse sabe okwase na ose de won eneme na ojemzi de yeunua na sabi mpraduasa anya ne de na wanka bi ama no wokyena bi wososo beto kankanka wokyera mu se National Democratic Congress ani zamanyoko no kyase unhu se omafa sabi mpraduasa yenua no ma omo fra manta mu sasabio enkrofo bi amu enhyeda ehia omo fa omo de omo ye omo de awie na omo je omo to atwere baabi wose ya ade bi a kyese wono eye owura
Kofi Apalo ehane pa no adwene ho awonte ase eni san wose ndc amanyoko open and furuma ba bi afiri pa eye framantamu ne nyina ne se eye wo mode hia konkron awanya ne ba bi ko awono ebeye Ghana mampanyine bia atwam John Jerry Rawlings JJ Rawlings say wase opanyine akora ye ho ne nchifiri ndc amanyoko so no na kyekere ye nanso so eba no eye opanyine afiri amanyakuo no ensusu dibira hodo mu a eje okotena fie ni nyina no ekoba sendis amanyekuo no se dibira bi bato ne epobi amana abedipe na omayiya fa eye framantamfo ho saa ana wonom eye no ose no yade bia ono de ohunu se enso ani etu akatre eye ndis amanyekuo ni se wo momani na otisa agba wowo na sabio obi ensusu yade de mawa wasayeye na atimi aboabo na baso wakyena biem watimi aye ne kase mu wo mo enkai ehunu se amanyekuo no na sene ni hini no efiframanta mu so mu pew so mu mpew enti dibra bi asombo beto no mo te se ebia mo pe frankatuni ana mo pro bi obe frankatuni abede kirepe e wo so mu twa mani aka framanta mu na wo se ekoto na mom kanya ba bia na so enei wo chese dia na ekoso wo endis amanyoko ni mu no wo mo bo mani pe na ma yo mani de free wo mani koto framanta for come say amasamu de mu nyina nchen wo se ne yade bia wo no ehane pa. Without Guterres, NDC is nothing. I want to forward to Obama. I say no, I say Central, and then I say South. I want to Obama NDC. You don't know I'm going to form. It is I'm going to form your baby. And then voter region one I'm going to go. As I want to say, the chairman of Moving, I want to come. You know, we deserve better. Say, over voter region. The woman will be any voter region. I bet to go say, for all these years, we've been voting for NDC. And Papa, we know Miami. They should have given us the running mate. They should have given the running mate to a hotel because people are fed. He was ready for it. On my bypass. Who said, on my medical phone, I applaud Sogako Pepine to applaud. Who say, and then who cook who are a for the moon, a mine. Ghana Arisimama enia uti yei eyo penya no eyo kofa ba no kura se tria eya manyoko friend se Liberal Party of Ghana LPG ubeka se opanyini yei hwe so na yawo de o LPG no ejina hene na this for nsem na do anu hwehwem no so obeka bi wono ya fragmentum de hyekonkno oya igweni to obeka bi Percival Kofi Apalo na ate se jawo suja edigu eye ndisi amanyoko enso eso Mayanku yanim ewo Kasiebo ni mu na owura bi ada na koma so se ohia yanti ono sunsunsu onya kakra ode babua ma sabi o de woni bie sunsunsu wanya kakra ato ne ho de oni bie sunsunsu wanya kakra ma no ne kra eti ne mu aba ne ho eno nti kwase broni besia philanthropist owura Michael Brikran idi ankasa comfortable friend pa eya ban ya ka se waye nyame so ade adoye de nyankopon se oya obema omoho ade ba ko a ewo honom a he eho ahyede no oya hwan oya ya awubenya eye oma de nyankopon ani je ho nti watabri sika ho ha sika esom 8,000 Ghana sika mpedede CDCB ya otam ye no so wanfa anya hwe se de beto tonioma beto tontade nom empaboanom ya chese watoto aboa no kama de akoma de hya wonum ewo achem apoli ya no ewo Brim South district no mu ewo epoye mantem ha na papa ya meka na se wora Michael Brikran ya friend aban wabrochiro ntiaja ohwe ya no se ne me awoi mu mpo minya kakra tututu me hui mentra hana menkwa minni memfa sika ne bi nkofie na memfa enkototo nioma kakra ma sabe wo mu a wo mu hia ntade eduram wo mu honam no na ntiyase nioma wode koye eni trousers no mu jeans no mu shirt ma skirt wo se bi papa mpabo ekro nchia ne de dada fom ho ede koma apolifo tiya kasa apolifo nsa aka na dia wajina na namu ede enioma na ekoye eye Felix kwa yeboa ya manfo efre no oda citizen the blogger ba ko a owo yempatam ha oda citizen ede enioma ekoye ewo wura Brikran anamu yankwa homa ne so ani oda citizen twetwe nkomo
Oda citizen what me nka maaju o. Nyame adom o na nso Yo. Sania enuoma no a mode koye no die benti no owura Michael aniswade hu ni firi he anti timi nya sika kakra ka ente se de toto enuoma yi e de kroy. Okay. O de kan me tia Ahenkan FM TF nyina wa konya kakra mda mese. Mr. Michael Brooklyn or Achim Dan this year Bakua. No watching more than but you see an Amiadom a copy US abridgment and again will be a dinner a buying. Abra Mr. Brooklyn war Ghana watch more than the back I have 2,000 a year could be an friend a Biak fan club. Now Mr. Brooklyn Dimaputino Kama Amotesa a kuno. It's no or down any more Nakumasu. Now, the kind of Mr. Brooklyn or USA, St. Francis, school need to go to schedule for the 3 million, any phones too, and our school in the phones on this kind of command, the headmaster or Fanny Sanka. Like a year story in the car, Mr. Brooklyn Akuma, no sending 10 million in the command, school new of France Tech. Now, the air can watch them was here and say, Mr. Brooklyn, I have fed a Germiano, or the Enema entirely quote, Fufro, and Pabua, any fire who rob the brie, if we US buy. Danny made the coin. Never want to soon see camping 8,000 Ghana, so the part, Sicata de Madas 80 million. But the bar Emma, they could chair at the ma, a police held for, into no, coin. A police one so at the Kamakamaji of so many G. Let me edit that in my year day. Papa ever at home because some say animal now I'm going to me a day in a beside some can share some and in the mother the group. Mr. Brooklyn said, Uncle Suna on your animal, not offer and moi is a grumia for. I don't know, send Mr. Brooklyn, I dear why you and you had a back of our way no day, which I would kind of bit that. Now, it be the grace a bad day, a pepper at was with you. And for Temia Pony and be a Kuma say, be no why at the yard, it didn't submit me a day. What may I bet and you must be between me. Now, but I couldn't tell my answer of a so warm. Yeah, I walk in Potemia, so be a system with me. Koye na mom watch from me and near my twin Koyamano, but Miss Abuama Tanimano, it's me a Kosokama coming to more firm and not, but I Mr. Brooklyn and my coaches almost 80 million. That the man at Sima Polu community, not the honor. Joe, or dance citizens, 70 and 1 bonnet offer, am I that's a power bre enumry. No, Miss Menda and kind from my chief when you Ebusiani paya neno chuchin come a fellas qua Yaboa. Yaya or dance citizen, and I neno attrain and come on into a rap Michael Bree crying or crop on Bassa Yadom, when Shani P. Abusuafo amanfo adwenkyere ba kom yenum yensabia aba ma yemfa ento akasebo nso ma na afi no yemfa wo enso ensi na we ye nana serebo nana yaw ena o kiremu ese osi so you are in support of that evil LGBTQ no obuza wan me na waka ma asemana Obusara na kuya mo aboaten. Sa okay. Or reply na kuya mo aboaten mum. Okay. And ya me hwe de na kuya mo aboaten so kan. Na kuya mo aboaten jire mu say because the NDC is not okay. Or say NDC for one mu ni aba mu ntino. On be say won mo ya na do dan kwa guvado. Woje amamla no enso etum. Say de be ya oman no ebebre na chese omodi afa ho ababenya tumi wose sa no mbeso omoye sa I see this NDC for na tata na dan kwagu fado so on sign LGBTQ+. Ghana politics. Atina that's you do me I do you. Ya semo na ya srebo and okay, o dia medical ma aka ba kwa